daako a ene nso so matoa mo ewo Attention TV so. Ene me de mo ekọ Aguna Central Region. Na eho na abayewa bi a yefe ne Mary Quay. Watwe sekan ewo ono ani twotwomutwo so. Ni watwitwa no. Se adanti a bema no edidua abọ no enam ntawantawa mentene ho aseketua bi a eba a wontam nti no bema ne dua abọ no neno na nam so na Mary Quay etime de sekan etwitwa eye ne kunu akwa Mr. Akwa a ene wakwa akoda eye Aguna Duakwa Hospital neno na mebisa me ho se edem pa na betimi ama bibisa aba adofo a mofrɛ mo ho se yedo ye ho entem enu nti bomodi na gya comment ewo ase ho emame na se wo hwa mi a wotie mi sisi ani bomodi a na like na subscribe na share emame Attention TV de bia ye de nyamapa ene de air training ko a na ebrew ansana ubenya eye asami ne nto aso no yeguso a ehwehwem na ansana nto aso no ubenya no na ewo subscribe na like na wo share me da se koso na hwe Attention TV unua ba obasima ba akopɛ maame ampem daako